Abusuamu bibia akwaba ema mu nyina mu atena se eba Nyansapo TV so enenso eka enan hodo a yewura Otumfuo Osei to abebio odidi nimfie aduonu enum twedi ampon wadawroma enam no kase eye santehene na woda eye ni gisem kase pa ma santeman nyina ne wiase afa na baabia esanse basayi adom Nyankopon tetekwa framwa aye biafo ono opata kon na oje kon no bonebo no wadoma bua yewura nimfie aduoson enan 74 years ena ene ohene adientia hwan ena ode aseda bema no yewura se otena se enye itinede ya ha St. Cyprian's Anglican Church a eno ewo Asante Mantem ena yewura ene mpanimfo ahodo na nanom ahema na nanom ahemfo afi amanyofo dodo no ebetumi abepiem ensentwerefo ene nipa kukuda matitire ne nintira ahodo ena womu nyina ne yewura eba ede aseda piesie abema twediampo Nyankopon enti ene yenso ye wa ha se yeba na dwumadi ne de bekoso bia ya me ahwefo nso ehu sabre de yewura nya medruye na yebetwen no na afi dwumadi ahodo ewo ho fada Roman fathers ahodo a ayakrado twen yewura na afi womu nyina bom ede aseda piesie ama Nyankopon no womu nso atenase a womu etwen yewura enu nti yenso ye wa ha se de bekoso bia no yebema yahwefo ne etiefo ensa etumi aka medi dia sonaba Kofi Mensa Abrampa enenso eni Appiah enenam ye sabre empanimfo ahodo na eduru so a womu so ede omanimu nya beta adwumedi nachi na wei eye kane mampani ya wonya ne ba bi kro Flight Lieutenant Jerry John Rollins no hokani and wadu ha chese ono so de nanimu nyam eba beta echi ma me Konadu papa bi tuntum se yuo wone ne mam yensa ne je se wanyi wo mu ofie no aka se me kono makwa akoti abeka ana me kwahwe na mbam de akere mo ka obi obai wode ne fu betwa opeso o kire se yewura som a wo ba be som ne ewo Anglican fi ha no ehia no pa enti enu atu fane na busu nyina abepie mu ha omode womanimu nyam eba beta ekire sanso na nachiri pe eye kane mampanin John Agyemang Kufuor papa yi wachere yie na wono so de nanimu nyam ba beta adwumadi nachi ono ye bone mrane se the gentle giant utimu se wanyini so ne ho ofepa wono enche kura sesi akura no kase oda so wokunam enso wapa kunadi enu agu ho ena wode ne ntoma fita na tade fita eba aba ta dwumadie no echi sanso ena yewura Alan Kwadwo Kyerematen ono so de nanimu nyam pa ba beta dwumadie nachi na wono so ba wo ba ye no wo de wa amana monwesem enka ni obohu se suit no bebo anasa African print wotutuntum aguso kenti papa ena wotutu aguso ono na etu franka de ama movement for change amunyuko no enti ene ono so de nanimu nyam abeta akire yema empanifo ahodo omo aba Bronis officials any other officiating members nyina yemomu nyina kwaba se na womu ne yewure bebom na fishia aduonunum ye ode aseda eba Anglican asafo wo Asante Mantem Kropon Kumase no etumi awie peye abusia sabre Anglican asori no emu fathers ene asomfo yebeka ne se servants ya womo ewo Anglican St. Cyprian's Anglican Church eno eho enane yewura Otumfuo Osei Tutu abebio woba na wode na se abema totobonsu Nyankopon enti uhunu se asante ahosuo ewo fathers no wom afi uhunu se mahosuo ye asante ahosuo ewo fathers no womo ahofama no anase womo ntade no emu ene yewura ne ntoma na ne da wodie otwaye ebi egu fadasi ko mu achese dan asante ene na mamre ne na bakosem enso edi
no kra ne se yewura edo nyamesom ne senti ena ene ode na sesom eba St. Cyprian's Anglican Church na yehunu se abrofo fita hodo bi nso wom wei eye Roman fathers ahodo a wo muni wo mayimu ena Anglican mpanimfo na se Anglican asofo mpanimfo a wo mo wo Montene wo mo wo Omangana atonsa e dia frɛ wo mo efri abruchimemu aba beduru ni nyina da eye yewura ne da ya wo ba abedie no enti ena wo mo so aduru hai abusia Bishop anase Right Reverend Oscar Amwa ono ene sofopanyi Bishop of St. Cyprian's Anglican Church ono so ewa ha ya wone ne mpanimfo na sofo mpanimfo ahodo nyina eba nti sa bredi enche yebeka ne se mass enche won bebo mass na ene edwumadie no so etumi efrase enti yetwen yewura yeguswa watwen yemu a yetwen krowura so beba na afei dwumadie no yatoa so na otuo srebo sabre wadru ha oni ne nua enso ede wo mani munyam eba beta yewura dwumadie no achi nokre ene se asanteman ahemfo edo nyamesom pa ne titiriw ene wo mu wura wo mu kandifo ye nyina yade Otumfuo seitu abebio odo nyamesom pa ne senti na ahemfo di na chie na esom ewo ahemfie ene asanteman mu ha wo mu edo nyamesom nana otu srebo ene ni nua na sabre mo so duru ha omo ede o mani munyam ebeta adwumadie no achi abusua enipa dodo no aguso ya wo mo de o mani munyam ebeta adwumadie achi emprempre eye yewura sampan ena fe kane soafo ana ohwe nhyiaye so mra hyebedwani eye honorable Kennedy kankam mono ene Kumase Major ena wo mo aduru hasanso ena the former majority leader ono so ewa habiam sabre wo mo de o mani munyam eba beta adwumadie no achi awusua sabre krowura Otumfuo seitu abebio asanteman nyina hene the birthday man ene ye na woda enti ene de adaje ni posokra Kumasi uhuru asanteman uhuru sabre yewura Otumfuo Osei Tutu abebio wadru ha ya ono so ede ne ho ebekire asanteman ode ne ho bekire St. Cyprian's asafo no ode ne ho bekire ne nhemfo no ode ne ho akire wiase se de obo ade aye no enie de twedi ampon ode na bedru nie Emmanuel ampase no nyamene ne wo ho Ebenezer de na bedru yie eti yewura se ene wo mfa na se de ni oni asanteman enkwada mpanin enkokora ne mrewa oni aposifo oni asojafo oni ne henkwa nananum atena kunya nananum aba ahema ne nananum ahemfo ene yensentwerefo nyina eba St. Cyprian's asafo na waba edi aseda piesie abema twedi ampon Nyankopon nti eno oni goso a wohune sabre yewura waba bedru wei eya sante amamre ene abakosam ena eda edino sa pepepe ene tie abusia yewura eba ye no enyo no nko a ena aba bedru one ne hokani the first lady of Asanteman, Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu onino enebaye iti sabrei santehene ena eduha ojene ni munya ebete kibadie no achi sa bebe eneti
the birthday man in the house. Santamanyina Ra Otumfuo Osei Tutu Yotosu Mienu. Onona Sabre Wodru ha. One ne hokani Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu. Ena Fei Penimfa Hodwa Ewo Asantememu Enhemfo. Ene Nananoma Bahima Womo Edruha Enhemkwa Ene Adeshian Kaye Edi Womo Achia Omo Edi Nasesom Eba Saint Cyprian's Anglican Church Enti Ebusia Yanchan na Yewura Enwuram na Owuramu Wia Yede de etoa so nyina nso Appiah so Abusia said ye redru hai na yagena baba tata na no pia na wawura mu yi de enche na adwumadie no ebefrase enti ababa gyegie no ene ohunu se hwenkwa hodo na ene mianso ansem ayema wanwasem pa ene se yewura ne nananom aya de hye mapa ena wo mo akwa sisansankuo yi akyese wo mo bon twene awodo awuhunu se wo mo bo nyina wo mo abosa bieburu womu nyeni pahunu bi keke womu ben yewura pa na ananafo a womu ya de hye ene womu nyina gyegye na baba kyese womu de twene na hutaye di akire ene ne womu burum ni nyina eda amamre ene na bakosam edi asanteman ewade oye ti sabre de yewura asantehene tata no a ena yegyegye a yene na wura so dem ha kyese yede no ekwa akotena se na wobetena animo de nti a meka saa ne se Anglican safo ha de oye dehye mapa ene osanso santehene etu obetena se na ne ho kani eye Lady Julia enso atena ne nche no de sunsun akata na chi ti abusu yewura otena se de na kyese dwumadie no efurase a nesa koso an hwe dwumadie Nyansapo TV so ni de betofom bia ye bemaso na ye de aso
Osei Tutu II, His Royal Majesty, King of Agyemang, and bestow upon him the gifts of wisdom and love. In your mercy, grant to him a prosperous, peaceful, and happy reign. And may you defend and save him from the wicked ones. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated.
Before I proceed with this sermon, I want, on behalf of the Archbishop of Canterbury, Most Reverend Dr. Justin Welby, on behalf of the Archbishops and Bishops of both the internal province of Ghana and West Africa, the Anglican Communion worldwide, and all Christians around the world, to congratulate His Royal Majesty Tutu Osei II on the occasion of your silver jubilee as Asante, and to wish you happy 74th birthday. We have met here today to thank the Almighty God for the life and reign of an extraordinary King who, without doubt, has done everything to emulate the life and works of our Lord and Savior, Jesus Christ. He stands tall among leaders across our nation and beyond by his exemplary leadership in the areas of integrity, discipline, peace, reconciliation, education, health, community development, and the preservation of the traditions of the Asante Kingdom. Why am I saying and succession disputes within Agyemang, and therefore giving wheels to peace and development in our country? By the recognition God has given you globally, dozens of gold artifacts that were looted some 150 years ago have been returned from the UK. The gold artifacts are the ultimate symbol of the Asante royal government and are believed to be invested with the spirits of former Asante kings. Therefore, I believe that Otumfuo the first is looking on with admiration from Asaman. Otumfuo Osei Agyemang II is patting you on the shoulders, smiling profusely. Otumfuo II is saying, "Well done, my son." The Otumfuo Education Fund has benefited over 500,000 young people. This reflects your dedication to providing quality education and opportunities for the youth. Infrastructure and social projects undertaken by your foundation spread across the over 66 provinces under your authority. You champion integrity and discipline by not hesitating to discourage kids whose activities are counterproductive. The Otumfuo Foundation, in partnership with the Global Foundation, has commissioned the Asante maternity block, a 30-bed new maternity block extension for the Appiah district hospital. All mothers and unborn children are safe
country. Residents in the Fourth Republic have openly spoken of how Kufuor contributed to shaping their administration in various ways. Your advocacy for HIV/AIDS awareness through the Sewa Campaign AIDS Foundation further demonstrates your holistic approach to social challenges. To celebrate you, the Bank of Ghana gave authorization for the minting of the Otumfuo commemorative gold coin to celebrate you. His Royal Majesty, congratulations. God is pleased with your leadership and legacy, and have communicated this through the passages that were given to me by the Bishop of Mantse. And I want, on behalf of all of you, to thank the Bishop of Mantse, the Right Reverend Osei Appiah, for inviting me to preach this sermon. After the sermon, he will do the invitation. The theme for the message is, you are seated on this rock. I will build my church. You are seated on this rock. I will build my church. The text is, you are the Messiah, the Son of the living God. You are the Messiah, the Son of the living God. Jesus was walking with his disciples one day and turned to them and asked them, who do people say I am? They said, some say you are John the Baptist. Others say you are Elijah. And still others, Jeremiah, or one of the prophets. But then Jesus came to them and said, but what about you? Who do you say I am? Simon Peter answered, you are the Messiah, the Son of the living God. You are the Messiah, the Son of the living God. Then Jesus went on to bless him for receiving a revelation about his messiahship directly from God. Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven. Then in the next verse, Jesus proceeded to define the blessing he had bestowed on Peter. Matthew chapter 16, 18 to 19. And I tell you that you are Peter. On this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Now, what is the interpretation of this text? One of the interpretations given to this text is that because Peter means rock, the church was built on Peter the rock. In other words, the church was built on
solid rock, which is Peter. But I beg to differ. The church was rather built on the confession Peter made. It was the declaration that Peter made about the messiahship of Christ that gave birth to the church. The blessing that was bestowed on Peter was that he is the rock through whom the church will be born. Jesus says the declaration of faith will be the rock on which he will build his church. Now, because Peter was the first among the 12 apostles to confess Jesus as the Messiah, he was given the privilege and the blessing to be the first person through whom the church was started on the day of Pentecost. On that day, 3,000 souls were born to form the first church. Listen to Peter's speech on the day of Pentecost in Acts chapter 2. Therefore, let all Israel be assured of this. God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Messiah. When the people heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the other apostles, brothers, what shall we do? Those who accepted his message were baptized, and about 3,000 were added to their number that day. That was the beginning of the church of Christ. And because of the blessing bestowed on Peter, he became the first person in history, the history of the church, to start the Christian church. Therefore, the church was not built on Peter the rock. It was built on the solid salvation message Peter gave on the day of Pentecost. Going forward, because God revealed through Peter the messiahship of Christ, Jesus also blessed Peter to be the first person through whom the first church will be built. Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but my Father in heaven. And I tell you that you are Peter. On this rock I will build the church, and the gates of hell will not overcome it." Otumfuo, Osei, Tutu, II. By organizing an interdenominational service to thank God on the occasion of your silver jubilee as Asante, and your presence here in this church, to thank God on the occasion of your 74th birthday, you have declared to the Asante Kingdom and the whole world that Jesus is your Messiah and the foundation and rock of your kingdom. Therefore, like Peter, Jesus is pleased with you today and declares this blessing on you. I tell you that you are Otumfuo, Osei, Tutu, II. On you, I will build a peaceful, prosperous, and powerful Asante kingdom, and no evil will be able to overcome. I will give you the keys to the kingdom, said that whatever you lose in the kingdom will be loosed in heaven, and whatever you bound in the kingdom will be bound in heaven.
I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God, and it will be answered. In conclusion, God has given you the privilege to be the first Otumfuo through whom the Asante Kingdom will experience peace and prosperity as never before. This is the birthday gift that God is giving you today. Go in the strength of this blessing. May you live long in your way to see an extraordinary blessing upon the Asante Kingdom. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Let us remind dear brothers and sisters that our sacrifice will be acceptable to Almighty Father. Lord, we ask you to receive us and be pleased with the sacrifice we offer you, this humble prayer. Osei Tutu the second, Asante and then in Awoda. If you share at your room, anyone will be pleased to go to feet, let's do and if you and then, I needed that the seer and my never. You know what you don't last see, you don't count for. And they don't come from Emma. It's on the set. What did Yura? Asante Mira. Otumfuo Osei to the second. Adum Asante Mai. Adum Ghana Mai. If you share a dosso and 9 anything else that
na yɛfi yɛ akoma mu ɛde aseda ɛma wɔn nea wɔayɛ ɛde ama yɛwura Otumfuo Osei Tutu ɛde sɛgɛ nyame yɛsrɛ wo na wakɔ so ahyira no wɔ nyansa ɛne nimdeɛ mu yɛkɔ so asrɛ wo to wɔn ahennie yi mu asanteman bɛtu pɔn nkɔsoɔ ɛbɛba asanteman yi mu Ghana man ɛbɛnya asomdwee ɛsiane nyansa ɛne nimdeɛ a wode adom yɛwura nnipa bebree ɛbɛfi akyirikyiri ɛne bea ɛbɛn nyinara abɛtie ne nyansa ɛne nimdeɛ a ɛwɔ de adom wɔsɔre no hyɛ ne ma no hyɛ ne ma ne honhom mu ɔne ɔhonam mu ahoɔden a wɔbɛkɔ so ɛde ayɛ asantehene ɛne ɔpanyin ɛwɔ ɔman Ghana mu a amampanyinfoɔ ɛnyinara bɛtutu Amerika aba na nase abɛgye akwankyerɛ abɛgye nimdeɛ abɛgye nhyira ɛne nti yɛsrɛ wo Otumfuo daa Nyankopɔn ha yɛwura asantehene ho Awurade fa wo dɔ sonko no fa twa ne ho hyia na bɔ ne ho ban Awurade ma ne mfeɛ bebree a ahoɔden ɛne nyansa ɛne nimdeɛ wɔ a wɔbɛkɔ so ɛde ayɛ asantehene na waboa Ghana man ama Ghana man atumfo yɛsrɛ yi na Awurade yɛsrɛ nso ɛde ama Lady Julia Awurade de ne dom sɛ wɔn bɛn wɔn trust na wɔn yi ɔdɔ adi na wɔn tumi fɛ mu asanteman yɛsrɛ wo worehyira yɛwura Otumfuo Osei Tutu ne second na wohyira Lady Julia ɛne ne ma nyinara ma wohyira ɛne wɔadom ɛna wɔbambɔ ɛnyɛ wɔn de adɛɛ nyinara na wɔsufrɛ wo a Awurade watie wo kronkronbea hɔ na woayɛ wɔn nsade nyinaa ma wo na wɔmahu nyame a wɔmede wo ho ato wo so yɛsrɛ tie saa mpaeɛ yi a ɛnɛ yɛasrɛ ɛda ma yɛwura asantehene Otumfuo Osei Tutu ne second tie na yɛma yɛ ɛna wo dɔba yɛwura Yesu Kristo nti amen. Who's our bonfire? You to the royal family and the people of us. And we are the person. I don't know, yes, sir. I don't know how to I don't know. Commissioner in fact, I can't believe Amen. Can I say the far as soon as we are never saying around and put it in him. None of the king everything join me by the same the faraba at the bottom now, what you're going to say. I for walk on up on the gentleman. Since we did, right? Ebenezer, Nyansapo. Make a share at Nyansapo. Otumfuo and the pay airport pirate and Mandana. Yellow see when Henry Penny and say a man, two man, as we gave up when we are slept at that number, the singer and then many do. Nami yetu ya suggestion kwa eti kia
then amanpanyin do yɛtoto asra kɔdoma asomdwe a ɔmpa ate biara da kɔdo taataa nanaman kɔdo titiri yɛ ɔdo akoma kɔdo hyɛn na magana mani mayɛ kawɔde ɔho nyɛ awurade ɛnyɛ ne sisi fɛrɛ ba yi na dibia ho nyinara kɔdo dum wa wɔ wa na hyɛ wa na tsensen wɔ n'akwan na bra edwumata a yɛ ahyɛ ne sɛ yɛ biara ɔte awurade impuntu ɔte nkɔdo na ɔte nimiti nye asumbi mapa ɔte ame biara kɔdo hyɛ ɛyɛ de na ɔyɛ amen. Amen. Beloved, we are the body of Christ in the one spirit of Ndị mụ akachi onye na sị asụmdwe nka asụmdwe nka. Please, celestial choir, Kumasi Evangel choir. Shall lead us in the great entrance and offertory. Kumasi Evangel choir. Thank you. Abusia sabre santena atwe we de madam eburunya yi ase nemo yewura pese o kire se ade fefe ne anwanwade anyankopon aye e de aboa ne nti ayeye de nemo tintima troso wom milo wom esikire eniema hodo abi edokodoko samena ene ade ene so mema ne mrema num bi na enye nkwada na soso wo mpanimfu ankasa wei e kire buo odo ene nyamesompa atofapem ewo yewura na brabom
so obedi santehene odi nyankopon aye na de nyina eti ayayede edi so said the Anglican enimpo Roman asafo no emra kire no sapepepe na yewura odi so a odi saa ayayede eba Anglican asafo no eye St. Cyprian's Anglican Church enti ayayede nyina da yewura de ba na wodi abatwedi ampo ni nyina se onto do bosupa ensan emu ne so bio emanim fie no enkwani
Ebenezer, modest figure for her, most of woman. Ebenezer, you say you are the ultimate. The common body and Naka, Lady Julia, Baba, Baba Digi Manamai.
Erade yasewa keke ya yetwa de ayakaye awo yoga mfie eduosonnan awo de no yeshua swati ho nyameja banko group set enye nhia boss enye akọ enye kwantentema o Yesu dim amen. Oh, yeah, my son, Emma, Lady Julia.
asɔre ɛberɛ a ɔhene ɛkɔgye nhyira ɔne Lady Julia. Master of the music.
mpanimfoɔ ɛyɛ nnipa bi ɛka wɔn tiri nipa ho sɛ ɔfanɔkye ehia nsiesie bi kɔnfanɔkye project eti ɛdan no kuru soɔ no Kufuor ɛne wɔn a wɔn di anim wɔn to nsa so wɔn baeɛ ɛda nneɛma di na afei na deɛ aka no yɛ sɛ yɛboa sika fam saa berɛ no gas si ɛbɔ anohoba ɛboa ɛyɛ Ghana sika no 10,000 cedis ankyɛ pii ɛna St. Anne's yɛasɔre ɛwɔ Nyansapo nso yɛ sadeɛ no ɛkusu bodi si ongoing nti wɔn nso so ɛboaboa sika no ɛde kɔ akɔboa wɔn nso so sika bɔ wɔn mu nya 50,000 Ghana cedis dwumadie no ɛkɔ ne wie ɛsisɛ dɛ Otumfuo di mfinhyia Appiah so ɛne nan na dwumadie no ewie ɛda so na kɔma so a daasisi no abɔ mmɔden asa apɛ 50,000 Ghana cedis sɛ yɛde boa Otumfuo dwumadie no ama yɛakɔ so ɛyɛ nyinaa dwumadie eti yɛde ma wo nyameda ɔba no ne nkɔkɔdie mu amen
yɛda obi bi ase ɛsan so ma mu nyinaa mo akwa babio Nyansapo TV so di ɛnɛ yɛbɔ mo nka yɛ sɛ yɛwura Otumfuo sɛ etwa babio na nimfie aduonu enum so obetena so sɛ santehina wodi no ɛyɛ adeɛ sɛ na wodam so ehyem 74th years ɛgye sɛ wodi emfie aduoson ɛnan ɛnɛ ɔde asedam nyinaa piesie ɔne nananom atena konya amanyɔfo ahodoɔ no bi ɛne afei nipa atitire ne anintini wɔn mo bepie mu ɛwɔ St. Cyprian's Anglican Church a ɛwɔ Kumasi Asantemantam na dwumadie ne nyinaa aba na wiye ɛbra ne yɛwura kasa no ɔka asɛm bi sɛ nokorɛ mesemo sɛ deɛ twere ne kan yɛ no wɔse wɔno deɛ nokorɛ ɛno ano ɔbɛka awuo ɛsan sɛ firi sɛ obedi akonwa no mfinhyia aduonu enum ni obie ne ho nipa bibre bie ne ho a obetumi abɛka sɛ maba na sɛ bieburu mede sika se abɛɛ santehene sɛ wɔnye no nkama sɛ ma no ebi nsi eti ɔno deɛ wɔmpie obi sika sɛ bre ne sika no fanka wɔ asɛm ma ɔnhwɛ nipa anim na wabu atɛn anaasɛ ɔnhwɛ nipa anim na wɔka asɛm na mmom ɔde nokorɛ ɛna bɛdi dwuma wei ma me kae emfie aduonu num atwa mu a na bra wɔba bɛsi soɔ ɔsɔyɛ no ɔse sɛ mamfa nokorɛ ɛne me se ɛmmoa santeman a na me tontam kɛseɛ piaw yɛwura wakyerɛ sampa nokorɛ ɛna wode bɛbu asante abusua yɛn nyinaa yɛhwɛ so asua na nanom ahemfo asɔfo mpanimfo ahodoɔ a wɔn ba bɛpie mu nyinaa boa ama dwumadie no ayɛ kra bɛhwɛ asɔfo mpanimfo no bi fra manɔne sɛdeɛ yɛto wɔn kra na pabu no aha na bra ma kwan a dwumadie no nyinaa yɛde asie mede bi asonaba Kofi Mensa Abrampa ɛnɛ me ne Appiah ɛna bɛbɔ pie mu a yɛde dwumadie no nyinaa ɛba bɛso mo Elvis nso ka yɛ ho yɛbɛda mu nyinaa mo ase nneɛma mmo hwɛ a ɛnya ya na America sa sɛbe ka yɛtwɛ ne mu nyame nai ɛbu afa so ɛnyɛ de yɛtwɛ ne mu twɛ nyame sɛ bedi akone bɛkwen bodi atwɛdeɛ na sɛ Kofi nro no yɛ abɛn ntima nyina ne mu ampata na wo yade ya